konkona utumi ade nyina ye me jade padua me kra honhom nyina hye wonsa ya adwuma se lo sipeni free sam ko yen fa se da maudin wona betumi akasa fa memu na tumi ni ahode eta wase na tise de bia wode dom ya papa na wona no so je akara nkwa no misa se me ba tumi ni ahode a eta akire ni ntino wona mso de beji akara nkwa na yen so a yenam kwa no so so gade wakoso ahyengi die de boaye na ma wase be be tumi ni ahode so konkon da bia ma akwa abasan so di ni wade nyina ma ani wie peye ipa sembema itwa de apro famu ye de awope udin mabompai amen amen yesuas de kakra bi yesuas de sanse mede ne de yankoye ne mede ne yankoye mede ne yanu ba bi yesuas de kakra bi na me ne wote nyame asem me ne wote nyame asem yesuas de bi e wo adekodi ediwu ablabo so me ne wosuas de se de be ne diwu so ana se de be ne control normally no ana times obi tabusa no se aden na Pillar of Zion Church International baby on Nambia no ye papa kasa enkwaje tene ne enkwaje tene ana bu a wonte ase na yenhye nkunada o se ade wo so hye so se ye papa betena ha waka se bia to se honam fam ne ma bia wo wiase bia na awrade waye na ade dada yes tie ni yo me ade wo kan ne to mitrim enyo na wo ka che awrade se onfa enua mesis ho ana se wonfa bofre bi nkosi kwayim na akwa ekom de wate adi enyo na aka kire awrade ono ade hunu se we ye manipa ti ade bia wusu onwa wo bo ho mpa bia no se awrade waye na ade wi dada waye bibia wi ntina da bia ne ye no kasa ye ntwe wa adwene mfa wo nyina honam kwan so ana ade ahye no so se ye twe wa adwene du nyina honam kwan so a ede bi na me ka asem bi e wa so na me ledi mpa na me ka asem se hye no so se ewia se ya ba no da bia wo so yinipa anka de wo so wo hye no so na wo tena se bisa mo se abraba mi bo nyina no se ekosi de na la e wa wieye ma me wo sasa ase wi so na adenti na se abraba me bo no wa wieye de a me ntina se musa mo se me bo bra ni wieye firi asase wi so kwa me kra no a ba bi ono ko ne de ntise ni padua wi o ni padua don se ende e tempera ya se na to so because the Bible kra ka se bi se na e wo ho no bedu okay nka Job 16:22 a na be ko kwan bi a won sa ama oh na se ni pa de body we ya me de tu emi ya se me na to so ama me emfa wo se tia metie bia ya hyeme na se medi 40 years ene ye na e wa awrade anu mimi ntumi mfa bibia ntumi nsesa no ade ahye no so no mi ntumi mfa mpaye ensesa no se ena awrade ahye wo no tumi mu ena ho odin mu so me body we no emfie ni beso no me de mpaye sesa no ene nye yie da ana so wo hye 100 na ma obi a 100 nu di a ti so wo so obi edi mfie be ye 70 na se wo bu a se ye ne careless yo say ni die yo mra o ba wiase no saa dana na wodi bewu ana kwaya awrade ni so wo se wo fa so wuo no ana wawu no enipa fom na ye nte ase obetumi wuo bi na ye shock na ye surprise what wa na wusu awrade ni so no wem se saa da wei saa na besi wo nipa fam ti saa ni padua we de awrade a sha to so no untumi mfa bibia lance sa no eno ye tempera ti se ni padua we de awrade a sha so untumi mfa bibia ne sa na ba bia okra na ye kon de emre na so eye permanent say bonsam dem na wo kwa eye permanent say heaven na wo kwa eye permanent untumi ntwa da bia ka say bonsam dem ko akodi wo 30 years 30 years ne so a ma wie me bonsam dem akwantu kanon ko ade a ke be ka say nyini pa no ye be de be ye be go bia ma dwen say ejanum me demu a be kokwa me ano bi so dwen say bia ejan wo demu a du pempenso bia ene ne body ni be fa masala ejan tumi nkokwa ka say madum pempenso bi o ma bra bom nti ma de ni mu a tina times obi kasa na odi agudie bia ba nyamesum no ana wo ko wasumasi wo ho ana akọ wasumasi wo ho na oboni pa bidin ende ya agrosem ya agro na wudi no biko ni pa na wo ho na wo ka na wase bu sa ya mpaso wo ho a ede ba de na ekoso na bra so ana nya ho nya ba bia eye tempera se wo ko wasa ba na ti o aka se makodi 30 years makodi 40 years da honam mu fam no ye se na to mi ni padua we su no okra no nte saa wo tede bia yo bi preaching se nyame hom na de ya atwuma wase yo kran kwaje wadwuma because okra no ba bia okọ akotena ewiase ye ni twamu a eno ye ba bia ye nhyɛ na to so se bia kodi 70 se de ka se wu kwam mfie wo mfie aduaso eburu so adua wotwe no okra no nya sa bi na akọ akoyo ti bunsam dem na wo kra eye permanent untumi nsan me ka se me nana so ti se o ya brante ne se bia wo ya baba wa na de wu ye bia no wa dun chesa brabo bia mebo anase de me da na dina se esu bia me da na dia preach na ekoso me mfa ho enyo na betumi fo
na nyɛ na bɛka ma asɛm good for now no deɛ obi antumi mfo so tɛde bia me bia me kasa bia me ta ko tumi papa bibi ebuye o se wobetumi de pɔnkɔ akɔ nsuo ho sɛ ɔnkonkɔ no nsuo ba sɛ wo de pɔnkɔ no duru na sɛ wakasa sukom ne no a wontumi mfo so aboa ne sɛ ɔnom nsuo ti da bia no sɛ Jesus kasa wo se do wa so betie no mani ntie de meka no ti mani yɛ sɛ papa de preach wo Ghana ha and message any seed kwa abrochen obi ti asɛm de kopɛ no wagyae bɔne bi a wodi awa anya bɔne bio obi ati asɛm na ba bɛyɛ sɔfo a wasi aso da yɛ tete branches a ɛyɛ message baako a wati yo oni nipa baako oni the same nipa bi tie the same message ɛwɔ ka bi tia sɛ nipa no nso awiwi saa besi nnɛ ɔmfa asɛm ne nyɛ hwee wo ka obɛka de sɛ obi abrabɔ wɔ ne nsɛm good now no do obetuma ka sɛ obi a no wabrabɔ wɔ nsɛm do pɛ obɛyɛ but we say and now ya shama ni padua we ni so a ontumi mfa wo pɛ enka sɛ mesese nyame susu ye ni nyame adwen ti sɛ wo yo ba na sɛ wo so na sɛ ataade bi a pɛ bi ayi wa adwen sɛ obɛhyɛ dress bi a wa adwen sɛ obɛdress kumase a ye wo de ya anase Ghana ye wo de ya wo tia broche wonya ho kwa tia broche nti abrabo bi a pɛ bi abɛbɔ obu atam so kasa na adwen kyɛ ne sɛ wo ya wo de na me nso me ya me de ti de me pɛ na me ye de wo so pɛ ye for now ni obetuma kasa ba ne mera ya sha to ni padua so say ma o say pe na se wo free say wiase we kɔ na se ni padua nye de kɔ se ba bi etu free se do senkafo kan ye no na se wo kra na ekɔ wiase eto so mien se da bia me kano a ho na ye decide ya ma because decision you taking on this earth decision bi ani pa be take bia either so be kɔ heaven ana be kɔ bonsam gem ye fa na ha tie ba kɔ odin bi a wo say heaven no ya pekin wasasi yusu ya unwu ansa na akɔfa to at moment abu no senkafo ka se bi se adwuma obre ani bibi bia na eni asama do a wo kɔ no that moment ani pa be dan ato wiase pɛ no bibia wo ye bia tu atwa enti wo kra no kɔ akɔbɔ bre to so mie na decision what take wo wiase adada be what time to me myself me betre wiase ma bɔbre bia me pɛ bia na me wu a be ko take decision bi se me kɔ akɔtena se wɔtene nim it is impossible Taka se papa ka se mpa ye bi e be ba ma wiase ya bia no enya adwuma se wunya wugya ho na se ye bɔ mpa ye sere wade mfa wunsie wade nkora o hwe papa so ma ye o hwe maame so ma ye ni nyina na tu atwa because decision bia na wo so take bia no what take ye wie ti se what wiase na se wunya wuyi a it means say wo wa kwanya kese pa so take decision bia mo abrabɔ ne because se wunya free hunam ti bia we mu kwa wo kra no oni decision bia take bi oni ma braba wo boy ye no a wo take decision wa ha no ene lidu ida se wo kɔ bonkum ana wo kɔ nifa hye ne nso na ma ka kyerɛ wo se bonkum ana nifa na wo kɔ no ɛhɔ yɛ wo permanent dwelling place yɛ se mmerɛ nto so se wo kɔ akɔdi wo enabi no asa ba asasi so abɛka kyerɛ wo nuanom se anuanom me kɔ yɛ maba ti se me mabra ba na me bɔ no wiase na nyɛ makɔ so bi ahwɛ ti me ka kyerɛ mo ti na mo bɛka sika ni ka se nka yɛ ma na konya nenka omna sasi so because when you know be very stubborn no make us some pan ncho nenka mo so ntimi take decision be on this earth no mo say we ase ano ba de wo ye bia no say wo dane to a okra na ekwa akofesi was no emra na wo wiase awade o kire na se mo emra na wo wiase no wo take decision bia wo pe on so se emra wo wiase wo ye bibi bia wo pe wo ji wani na sikani no wo kire na se e wiase ano no wo take decision wo ware we are the open Viania Cassia, it means that take decision on this earth. Say Yamia Sempa, ye can on far. And you will be can what ye. I saw in Yanasem, his assuming Yanasem, Muminata, the phone say, and Yamasem, and some we are married. No, take a decision on this earth, not on him. So we were on to me, be by not your chance that the oil piano, who could say part or could take another decision. They said you will be an to a trap. Tis I'm no idea, yet to me now, can you be a mother view? No, mom, so we are not to take a decision now. Your evangelists were papa power yes now. Your prophets were what? Almost no credit for more can yamiasem to say, Unianom, and what decision be take here. Say Ghana for decision be to me take here. There be almost Jessica FM evangelists because they were pretty. Say, if sir, Nipana or Tiabetic decision be a Samerana or Tipapanenka. Or tia so fonu binka urana so dem a pretty bonnet no urama te se ka bonnet assembly se ka pentecost se ka bonnet no still now what make you mind say enya de so fonu ka na wutie hu say e decision na wo take no ana sikani no e di awrewo ana so okay saade a ene ye ka tira kwa na wote wo gi nani na one de ma wo se ne wura akekere se onfa ne nsa ka onfa ko bonsum bi pensuo kakra no wo se masa
Somebody I would say some no student a quite diamond temple. A wa. One was soon was as so because now all take a decision on earth. So before the also from beyond when them from the crowd be able to make a drink no. Here in India the hoy of Famanium because one trust your man when we and the baby I when your wife is a water some this fresh no who face problems on this earth. Tini pabi odin am so mpa betra se bia Bible can say betan. Ti yen ni dia no wotre no of Famanium says a toda ne nko betuma ye bibi bia honam fam atumi anya mfaso se de ne e ma no bi di na hotel ahodo e boni padua da pa sika wo je sam ready obetumi anya sika bia wo padua but we say we take a decision on earth it means that da bedan ya to no this is the take you say we gina plaza we gina hotel we enter the phone ni abraba wo boy yesuba ya wo fa na sase so nsawe akohwibra no so we know say pa untumi nya hwe mfa ho biam ti here ni the opposite ma we na because we say we take a decision on earth enti ha ana decision we take on earth so be put say wiase na ma we nyina afi na le wura chechire enti antumi ma say wo ne ntem no e be ye peda the Christopher there be ade also say no so ne say so onya be wiase pa ye wo yin wiase na bia no a decision na wo take you a fruit wa ye dem ma abrabo kura no a fruit wa papa dem ma kwaku wasi suhwe hu yo ye say yo wo papa e kan se ma kire wo for you to decide either so be take you and so be reject a decision na wo take no so papa se mo kan jama se ho wo do mere na atwam good what take decision say a man we dey kwa be at long last no say papa kan ya wa mfi no yade abo wa wie yade nya bo wie wo tumi nka say yade na ache wo no me am de be pe ba be yade na fi so no wo decision na take ba bi a ende wo no jansa wie oh e dia me nyansa wie obetuma na msan da ko propose ye no bi atwe grass utirim pan wode awo da wo wuwo that time na wo da wo wuwo no this is na wo take ma won say me no ensa we ni minya the end any da wo na wuwo no be very careful e wo nyame asem bi a de ma wo afi ye kenkai wo se papa bi na etena se makasa de be ni rule life just simple message papa bi na etena se na na wo ye dehye se me fa sen ka kumase ha omo ya dehye no mutu bi dia konwa ma ne ye no ana deko waya na adwe se o tu kwaya ko baabi akwa akopɛ na japade okohwe japade bi ebetumi ya ne dia because likely se oba be di hene enti na waya na adwe se okɔ na ofrɛ ne manfo na onim die ne siye na ne manfo ne se na ne manfo ne bi wo ma omo mpene papa no ahini na oba be di ne so se bia mfa ne se ebia Mr. Adobawa na that wo be di hene na kro na omno be di hene no obi ne nya adwe se obe di hene enti omo ya ade bia ko tia se na be ya hini ne be bɔ no yes tutu bia be wan to tu bia ne be se na ma enti why na be se wo tu kwan no ama se me frɛ nipa ana odi dwuma de bi hye on sa se wo je emena adu wo ji we jinum jemiensa na fa kokɔ ye adwuma ana nkɔfo ne fa adwene se good so wo du sika ma ye yes ye mpɛ se obedi hene ye be kyerɛ wo pa ba ko wo mu ne fa asa adwene ye be kyerɛ wo papa memo wo say yes me bo wo fam to ode me na adwene ma ba ko na ba ko de kɔ ye adwuma ye hwade o ana onya bi ka ho do otoso nso de kɔ ye adwuma ana onya bi ka ho do otoso mi ensa de ompene ma na yiri ne so asem we esie mra Yesu kasa fa saki ho okofudu dua no osi fum okɔ Jerusalem no no mudi nkɔbobu won besa ti won pre tese akwana yinye no ba be disu nti no ende yakwa mefa so abrɛ wase ya ne se do ode ama me ya moni magu ase am ye hu se wo kra no mfata because unim totoye to ode ade ne ma no na akwa ntu mu de na otiti ndukum se do ode ma no na odi kosi ne dem ti papa ni free ba bi okɔ akɔ na japade no be no se afi mi man fo mala no mu nkonta because me economy ma obi me na adu ana ma obi nso me na anu ana ma obi nso me na ba ako obi abe no se ja me na na ade ma me no mitimi ye adwuma ka ma nye duwa ka no is good or congratulate you no jina nchema me ba ko so fa wunum ni bra won so be ye no is good wa ya ade ba ko no nkonko fa me na na de ma ne mra ene mfa so wanya insan so type papa na won pese obedi hene ndi no ndo ye o kwa na oba o say yes won so de ya wa o say me ye minim so otiri modern wa hwe minim so otiri modern na ba bia wunu ya no kura timi twa timi de ode me na ne ma me ano me mpa me won sem na be de kwotu ba bi di se me de twel ekusi se obeba radio ko so obeba na oba beje o me na ni pa de ade ama se fa ko ya ade no to hwa ko ni di no se sa o si di o me na ni ni je wa ade ti akware hwa ni di na o ka cho mu nyina se sa me na be de ma sa yon gawe se even so so mi so ntumi fa nya adwuma ka o ka kire me ka matumi de ma ade ba ko na kwa akoto bank
anka me kwa kwaje asem waka che me nka menye nsi ho na ade nti na wontumi mfa nya adwuma wo de sa me na ne sa bre me se menye maade enti akwa we onfata because me ma na de se onfa nya adwuma ana akwa na dwene woni tirim nyina se man no timodin na hini ne ko ba bedi no ompene so se man ne be leader wo so the main na you know ompene so se man ba be leader to ya de be begu nani mu ase tasema bone kan ya ne se ene ni pa bi a ompese mu bedu wo so Yesu na gube no mo mfa ne mra manimu ha na mo meku no na sa quotation na wo ko na da be boss kakraka na adifo bi di program na bi di mpaye se ni pa bi a mo mpese obedi mu so mo hwe mo mfa ne mra manimu ha na mra beku na makenka ya kire no enya ahomboni asem se ko fa ahomboni bia beku no awade ani mo se na adifo ne ko da bi eyi obi a wan pese obedi ni wo kuro num ento ya ade bi ade condemn na hinie ano man ni say no akwa wenta matie ne so on pese me di so yene de a na onfata ti mo mfa ne mara na mera na di amunku no enti we nya ahomboni asem tie ne no male me tare so mo di mpa ye obi on pese obedi ni wo so mo mfa ne mara pe ja za ko so ne ye bo pa enye sa na emom eye ni pasu nipa bi a on pese nipa bedi ni so yene no se mo mfa sa nipa ne mara because wan pese mahini ekoso ano mo di akwa ne ba no mo gi di ekuta ne free ne nsam ano mo kun because wan pere so se ye ni hene e won so ye hwade ye ade ama se ade ne fa ko ye adwuma esansa on pere so se nipa ne bedi ni so hini nti no ko sai sa ade ne emma ye yi nipa ne free ho ni nyina se wan pese papa ne bedi ni so hini no ene me na wo ka ade ye wuru life ade edi wa bra boss won na pese papa ne bedi na bra boss hene because oni say so odi na bra boss a obehye mera de ama odi na bra boss a ompena asem so asem bi obeka bia ebe ye adwuma because now no nipa bi odi Ghana so sese what is said here kra what time wa kuma mu who don't know ompena asem odi obeka bia no ye adwuma wa bra boss ta kwanim say nipa ne mpena asem ti ma we ya wo se mera ma be bedi me so ti sa de a wo se yini free ho ti wan and di wa bra boss say dey be the control life after yen go back to Judges chapter 9 emre bi duri papa bi wo mama akoma 70 Gideon na Awurade nam no so je Israel fo fira atamfo ne nsam no sa Gideon na o mama akoma 70 de otoso eye 71 ye friend Yotam Yotam to so 70 ana 71 ye Ebimark men ka Ebimark ka ha yari ko didi sera na da ne se bi mara kenwa asem na be ka na mom me ka Gideon Awurade nam so ji Israel fo fira atamfo ne nsam owo mama akoma 70 obo modern kofa empena bi ani afra no ofiri Sikim ana so se Bible ken kai Bible ne so ka se Sikim your man bi aso mo under curse because ken kai achi say Joshua chapter 6 verse 20 and 26 krana amai ma akoma nsia ho a Bible ka se dware ko bi akuru se nke se obi kodi bone na so obi koya ade ni ye pene ku nesu timi tu mirika kokoduru sa man se pa sai free na chi ti sa kro ru se ya me fa se rabu ayifo wa ati fo nko na bi kro ni because e dware ko bi akuru sorry to say se we wura Ghana no wura nsabam also nya wura nsabam to so mo mbu nyina de se ne bon you said ye asem na tu so far so one nsabam nko ade e hu sa asem bi nti no ti sa na Sikim kro ti ye part of dware ko bi nkro mako nsia Awurade ka kire Moses so mo fansi wo se be obi di bone a so wo kai a Genesis emra Jacob mako se no mo oba ba ko mo ya dan na sa Sikim fo ni bi na o ya tuate fo ni bi na bre dan na so wo kai a ti sa ko fo ni o ya tuate fo pitete ti sa ni pa ni bi ana Gideon ti bi ko ware ho ni pa ona mo mu ro ka Sikim fo nyina mo mra na bi papa ma nyina bebrebe ho ana mo pese odi mu so hena ase me na me yemu nua ne mo moja na o sha ase so wo ye campaign to wo ye campaign no mo vote ma no ana ye ma sa akwa ne bedi hene obedi na bedi ka ba ntim ba ko pere se obekum ni nua no ma aka nyina na sa aka wo no nko a ana o sha ase wo twese ka no kunkum bo mo nyina na okum bo na Yota bo mo di dwane ti Yota dwane na fei wo bedu wo mo so na wo ye de ope na wo koba no manfo na so do mesi wo mo sintam se de be ne di so hene ana manfo na ne do mesi ne so hene nti no o mu ni asem ka ti de ko na omo sel som na tsa ponko so no mo body ne so no mo huri dwam ana Yota free wuram bi ko na wonu anya na obeku no to adwane akwa akotrem wuram to pebe dia bi po bi so no hwe wo mu din na o se ana o sel se no mo kasa ana o se dabi Yota na kasa no o se dabi ana nua nyina ko
ewudia nkyɛn ana ɔsɛ ewudia yaba wo nkyɛn bra ne bra bedi yɛn so hene na ne ma sɛ ewudia ka kyɛm yota na ka kyerɛ sikimfoɔ a ebi mark yɛbɔ gye so na yɛde nesi adeɛ no wɔsɛ dɛ bi ne nua nyinaa kɔ ewudia nkyɛn na ɔsɛ ewudia yaba wo nkyɛn bra ne bedi yɛn so hene to ɔsɛ ewudia na wodi na ɔsɛ dabi mi nyai me wo na wo mi mu no a medi ma nipa nyinaa na yɛ anigidie ma ɔmo no ɛmfa ntoɔ ma medi mu so da ti mo nkɔ ahenie ni mi ni ano mo free ewudia nkyɛn mo sɛ nwunua mo awo mo ano mo kɔ bobe abanso nkyɛn ano mo sɛ bobe sɛ nwunua mfie ya wo de obetuma fie enti wo de abra ne bedi yɛn so hene ano ɔsɛ me nso so mi nya mi bobe nipa nyinaa wo mi mu anigye nya wo tɔ so ne mbra bedi hene na wɔsɛ da bi mi di hene no mo nkɔ ano mo zɛ ni da so nyinaa asa ano mo kɔ nkasɛ nkyɛn wa hwe o nipa kɔ nkasɛ nkyɛn sɛ mbra bedi wɔn so tom kɔ nkasɛ nkasɛ onu mo ti obi afa ne nya wo nya te de wedding nkasɛ obi asunsu ni faso no sɛ nkasɛ bra ne bedi ya so hene on go ka ye wa nkasa because on oto da da nipa nyina kɔnde mo no ni su ni faso to ya no sɛ ei mo fra me sɛ me mbra bedi mo so e ya mpa no kurem na mo sɛ me mbra bedi hina na sɛ ye na da ano so on no kre ani ye nyina sɛ nkasɛ bra bedi ya so hene ano sɛ ya mpa sɛ me mbra bedi mo so hene dia ne mate ase ne nkasɛ kɔ no kodi sikimfo so hene yota na ebusa abeno enti do be no sɛ nkasɛ sɛ ya mpa sɛ mo na mafra me sɛ me na bedi mo so hene dia eni ejam firi mbra mehye mo ne ejam firi mbra mehye mo no mante ase na ɔkyerɛ ebi mark suba ya wodi control ma na pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ebi mark no wɔyɛ nkasɛ ɔba bedi saa sikimfo no so anti nya de sɛ sikimfo betumi anya ahotɔ da na de ɔpa yɛ hwade sɛ bible kasa de bi yɛ nkasɛ wo so kenkan bible Genesis chapter 3 I think verse 18 no ɛmɛwrade dumi nipa no ɔdumi nipa sɛ dum pɛmpɛnso bi no ɔsɛ wasase ne kura bɛdɔ no de be fifia ma yɛ nkasɛ nko a nipa yɛ dumi no wɔsɛ nkasɛ na kenkan ma tu so na ɛmra obu edua no beso bi kogu aba ana bi gu nkasɛ na bi gu enkwan nkyɛn ana bi gu ayi ɔno so baako na gu nkasɛ ni mia ade ne ntiantumi amfifiri ana yɛwe sɛ sikimfo atumi amakwa sɛ nkasɛ mra medi sa nkɔfiri abrabɔ so na gidi sɛ die ba ade ne bi so abrabɔ enti duru bebi na afei ebi marike kurasu bi sɛ ɔsɔre tia wɔ mo ɔmo a ɔdo mu si wɔn so hene no afei wasase a ɔkunkum wɔ mo sa asɛm na bɛtɔ na ade bɛba de na adwene bɛ na odidi asɛm no ɛnyɛ de wo pɛ ta afei koduru bebi sɛ deɛ ebi marike de yɛ nkɔfo no nti ɔmo asa atan de tie ebi marike yɛ hwade tam ka sɛ die ba ade ne di wɔ abrabɔ so ade bi edi wɔ abrabɔ so tam sɛ look ni akenka ye no de ade ade sɛ ne nsa ye ka sɛ ɔhwɛ so no a wantumi ahwɛ so Yesu bu bɛ sɛ nipa bi a mompɛ sɛ odi mo so hene no momfa ne mmra manim ha na mommra makuno sɛ ka sɛ ade bi di obi so a some message is like say similar to any me control life ye ka sɛ de bi di obi so hene so obi yɛ hene on the control ne wish I your command do obeka bi a na yɛ adwuma obia bom ontumi nka sɛ wa hyɛmra na nka wo ma sɛ yɛ wa santima mu ha emna betumi ada asesi ameka sesi ya moro ntwenim kɔbɔ twenim so yɛ bɛma kɔbɔ twenim otia pa ye wadwene sɛ me de afa na maba bukura tumi bi ti mɛse hyɛmfidie mɛyɛ mɛbɔ adeɛ kɔbɔ twenim yɛ adeɛ because oyine no masɛm du tumi sɛ ɔsɛnkafo kɛnti wa hyɛmra ama na yɛ adwuma do obeka bia no wɔka sɛ na yɛ akwasidɛ ɛna yɛ fɔdwo wo a wopɛ wo a wompɛ no wo pa yɛ wadwene sɛ ubu akwasidɛ no so na konkrase kra de yɛ wɔda bi sɛ fofie ne wa esi a onko na maame fo papafo gu fie ɛda ne kom de no ko betumi akɔwura makɔ akɔfa bia no bade sanse yɛ hyɛmra to woni nti no wontumi nkɔ sanse wɔhene no masɛm di tumi enti bible sɛ adeɛ biara mompɛ sɛ ebedi mu so hene no momfa saa de kodeɛ ne mmra mani mu amla meku no ana nkasɛ di sikimfo so timi busa because of the time no madwitwa so a ti for now no sɛ nkasɛ tumi kokodi sikimfo so na de afiri mu ba yɛ nyina no ekoduru mre bia anigye ekura mo firi wo nsa ɔma woto firi wo nsa ɔma sumdue firi wo nsa ɔma fa wo die firi wo nsa ne nyina sɛ na de di wo so yɛ nkasɛ busa wo sɛ na wo die ne rule life as a Christian also obi wo asesi a wotiwe no sɛ wo ba dwama ne so ntumi nya dwama mo na busa sɛ de di na bra bo so yɛ de ba de tina sa message we no edem bi page asem di leading power so that make us even in the nation Ghana etoda obi busa no say me homete me yesay it means any pana all control dey suba the it can be say the pana all control no okura that nkase suba it means that obeye bia no mo amoti mo man ni mu no mo ntumi ntomo da
You are you with the same time and castle and Casencaso by Mr. Example. So you was to be a plan the Sado Codiana. This one who are mine now, to be said, your cost woman will be your papa. I will be able to penny crowd down where Casenca said to me, never Bishop Biano, and favor the power. Sana Christo Sumus will be a problem, you didn't see and Casenca said. So food cry was Sanka. Good, a so for this one Casenca Sabrabo, or Bill Swan, one baby. Also, young Casenca said, a brabo. Tibusa said, dear body, and do a braboso. Our Bible said, your mom per se. Move control, move control, move person, move on the control. More fun and Manima and Manamukuno. I thought I was with a Christian. He should buy a total therapy through Nipedium. Who will fly and to me control. Tibusa was said, you do say, and Casenca, and say, dear body. South Subana Bible says, yes, you will say, Sada Codiano. Fanabra, and Sansa when you want to know. Fanabra, the Brabble Kun woman, and yet, home Bonnie and Udias you. And a by four, and a young man, maybe no papa be our young. Never was any pa. On person, Mera, a year, Jimona Brabos, any partner, more fun than to be. I would say, Nipa Bay, and I said, dear body in the control of life. Also, Tinamusu Messina. Who is what I win, Sapa, won't to me, young son. To just Sadia and Casenca said, you will soon be here through a Braboso. At the end of your life, a better rock of Saint. Sometimes because a baba will be so soon as one Bema Makuma could be in Siana, won't to maintenance. Who says Sadian, a young Casenca so Wabrabum. And no woman was over this as and part of the Atina. A baby San Casenca said, no through a Brabos, no one else should be a money per year way. Now, or cram so to me and found it. To dear body in the rule life as a Christian. I told her, sure, with that idea. Saying Casenca said, well, told her the point that was all a Christian about to miss a dear rule life. The apostle Wabrabum, a suburban in your Bishop PSA pa. Obituga so for su mesi na da says it means as ade ne yen Casenca say Wabrabuma. Eno mom no empese ebe mo nya fa wo de tumya sum nya meti de ba de na wo ya fa ho empese wo bedi ni so hene. Unkoro bi je ba bi bompaye. Empire wo bo nyina se wo je ngosra. Wo je tumi odi bedi awom so. Wo je ngosri pa nya bo so special. Obi afo atwe kwa akodi adom se na ni ba bie se be wo so ye di for but me one say ni pan last ni mu. Ayen Casenca say to me na rule life. Tisadi na mfiri wa braboma de rade person do ye no ntumi fa because ade ni di wuso dada o sade na se asante won asante ni bienu da se okuma se ye se asante ni ni di asante ma so entimi nye ye da possible ye wo hene ba ko pe yes tietu ma se wo hene we di wa brabos na the same time no wo hene we kasa wa na we kasa wa entumi si da tietu wa brabos se wa mamodi eni mfiri wa eden se de nyame won person we no betumi aye ti toda eni kwaso ko bompaye ebre ye hade atro bitimi ko bompaye ewrade ye mi sei wo bo se ebi na mpaye bo biase ne ye bompaye ewrade ye mi sei fasade ye mame onko ne ba agi nsuo ne bi je handkerchief ne bi je bandas ne bi ye sei ni nyina no se de yakoso na brabom no on plenty obese sesabuisa wo se de be ne wuru life de ba de ne di wa brabo so ntu se ko bompaye se ewrade nsa mra meboa because ahini ye mienu bia no he masa nipa dia wo sisi ya awade ntumi nya ne tena bi wo mabonsam so dwumbe ne tena bi ya this of the back ti kuro bia no wo hine ba ko pe ne disu ade wo so hye ne so no oman bia no ye ni president mienu ye wo nipa ba ko pe ne point na as a president sa na kuro bia te ntina wura kurase a ye wo odi kuro ba ko pe ye ni eni kuro ne dodo ka bia wo odi kuro ba ko pe ti ye ni kuro bebrebe se bia we ye di kuro wo kuro ma mampon a wo ye di kuro we sa ye di kuro da bi kuro bia no di kuro ye ba ko sa na kumasi ya no hene ye ba ko sa na mantem bia be wura bia no eno so ba ko regional ministers ye ni mienu so ko ba bia so regional ministers mienu de bia no tu se kuro bia ni ba ko pe ne di so sa na ni padua we no wo hene ba ko pe ne control sa ni padua to tu be mfra wa hene mo fro so na me di hene emna wo hene bi wo wa on control hene ni dada to se dia wo mpese anasa de kode na empese wo be wuru no wo be du ni so hene no fa ne bra because I want to man you na so wa so be bu president mara so we be chewo because one person na mara ya dwuma wa bra ko ana me boa so what man na se amra bia be hye bia na me dia mini so a wo pai wa bi se wo kwa ko twese kada kwa ko ku obi se so wo fa wo di ne hwa de se mara na be gya wa because we mara wa ha obi na di so timra be chewo se one person nipa na odi man so ne mara be ya dwuma wa bra bom dia na be se ne kodem na chese nipa no wo so tumi fi ne mara na se won timi dia ne firi akọ titi mire kura ni timi twa obi yesu that olden days na sa de na jai ya kurum ha kura won na timi kan ha wo kwa fa obi wo nwurem sa ma se mra to wa se ma obi ani sa de ni bi no kwa kwa ye sa huru kasam won ni unma de kura ba ntimi nti o mo twa wo so
ohun se won pese na hini betintim wo so ti se won pese betintim wo so de a ene onu ni asem firi ni kurom na ko ti yesu bu be no se nipa bi a mon pese obedi mu so nyana no mon fa ni mra me kunu madim ti bu sa ho se wan kasala e de ba de ne kontru abrabo wo se jan pompa ye se urade mra be boa wo sesi a wotu a me ne wo kasa sesi bu sa so tumi kato so wo ye kristoni obi an se as a christian asore ko ni obi an so ho keka so pa but bu sa so de ne wuru life na de wuru life nyame ho ma na se e Satan ho ho to se mudua kasa ye de ye medi so hene bobe kasa de ye ma medi kasa media se ye moa na mafra me se me mra medi mo so hene de ya na ene ye kwam bi ya so maba ti bu sa se de ye di wa bra bo so ne no so obi an wo se wa dress se ma wo ko but wa komam de bi am kasa Christopher no ene bebrebe ma bebrebe wo mo life mi yunu e wo nyame so mo at times we tested this idea ya wa life bi a opre e wa so de ma wo so ye Christo ni osi abonten so a obo abra foforo ma wo se nipa wi a okoi na abra foforo nso nie because na kwa Christo ni bi abra boma wa tane ntade mienu ye wodo de ba asore ane wodo de ko party ti so ko sia ne party a obeka se nyo na wunim ni dada so ye Christo ni enti eno o tiraw adekodi ewuru se nipa na life eno o tiraw adekodi ewuru se nipa na life sanka nyame ahonhom ne nka wuru ni life wa ka se nipa ne kan dress ni bibia beto se Christo ni na ekoi ka Kristo ni pa na ko ba wo ni pante bia ene se wo se na wo kwatum se di pa su masidi de ewu life eye sa subawe de ewu na brabo eye sa subawe eye adwaman eye nsawe eye akayo eye nitan ese sa niema na ekutie Kristo som na ekutie ni pa brabo na Kristo se fa na bra de ba de na yire wa brabo empesa wo betumi adi no so hene because wo tumi di no so hene na Kristo ba be fa ni padua na control se wo no wo ma Kristo wo ma kwai ma Kristo di sa de ko so hene ana wo no wo kra ni tumi anya nkwa wo asempa na make catch on ti die be le rule life as a Christ what da what wodi abusa ho se me se masachira so ya mpase bibia na niwa bra boso because sa wo so na ka dem se wasachira na wo ye bone ne na wo kwasere ne na wo kira sa kokoye na kwasere kina na de kira kokoye na sa kwasere de kira na it means se bibi di wa bra boso na control ayo bi na control life na ma da bia ka se mi se Christopher e to da dem ye teachings bi obse kura say enough is enough e to da ye tumi da su bi di nyame yodo nyame ya sumdue nyame ye moburohunu wakobɔ adwaman ne no aba nyame yodo erade mo bo fa mbɔ ne cheme no a kyerɛ sa kobɔ adwaman erade mo bo fa mbɔ ne cheme erade don pɛso obi abɛyɛ na okotu no sa kobɔ adwaman de be okoba pa chawo wo wadwirim me ka dwama chawo wo wadwirim ene wakomam ana betumi abɔ mpa ya silia no aka kyerɛ erade sɛ erade me da wasa afedie mpempeso na mabedru de mbɔne akyɛme amhye wɔ ne munya masa ye wadwen wahonim obo wa menka na adaw say because of esubia one year na bi so beja we ne no antetem dem fa se ndi ko yetwem won kan ho kura so de bon ho samlane but what did you say bia me kwa ne ne me ba be se wade be kyame me kwa ne kina e wade ba be wo so si wade be se ade na di ma bra boso no e de be na ade na lidi me de makro ko se aye for na sa de ko de lidi me de makro so be Kristo ni dia sa suba na control ma bra bo no asesofo utumi gina priti na sa wo sa atumi gina kwaso ababa wa pedia bu sa wo se de ba ade na di wa bra boso hene so we sofo ba sofo mame na yetumi jama titi makuo timi kasa tire ni pa eyira na se wo mu kunu ofia bu sa wo se de ba de na control life sofo mame o gina so de mo kire e to da wo ko kuro ma hwe dress ya wo de kro ni na sa wo de adi mo bia so we sofo pani yere hwe dress de to da timi sha na de no ti bu sa wo se de ba de na room life nyame wo mtumi ni wa bra bo so da e yen kasa na edi wa bra bo so no kasa ti baby en di wakono to se nipa na 1% bi di na bla boso mo mfa ne mara na mede mu mekunu wo manim ti ade bi en di nipa wo life bi ya no ida se sa ade no bobo modin se wo bedi ni so enya sa ade ni di wo su se pa ekum ne sai wo so reform ade so bewie na okum no asel ti ade nya di wo bla bo se pa e beyi wo kra ne afiri kwadim ne kasa ade ni obekum ti ida se wo bekum sa ade na sa ade ko di ne bekum na bu sa se di lead no da bia bunkunta adi no so na do se ni never since I'm being Christian ni pa no so e ya mpa se me Christian sum no be dim wo awrede ani se ya mpa se boni bia control ma brabo e ya mpa se preaching be ba me tie yi e to da me fon so da bia me bo mo asafo hene se me kwa assemblies me committees obi kura gina ho a oye osha obi teacher e ma kwa ma teacher and yes still sulu woni mu me kutu na brabo adana nkase mse sa de na edu so the end busa wo se de ba de ne be ya ma ni padua da sadi ne kuntu abrabon entrance man nya ofese bia ya drum pempen so bia ni kwasa wo trase ma eya ofese wo tia so dem
anase nipa nyina so ye Kristo ni o but bu say Kristo ni na me ye no ma hu fadi a me wona ne de so me ye nipa bibia on control ma brabo e to de tumi kan timi kan say niam bi e waja sa kokoye no aka tem say nyamo hu de di wa brabo so to that timi dress ko gina hwemu say dress kura ma dress kura de ase me ya ati kwa abdo no asa ko hye ntade na nka no hye no aka tem say nyamo hu de di wa brabo so to that Kristo ni aba tumi ka say me sha tade titia bara tantentene kura hye no tumi say wo kwa no na nyina gina ti busa wo say de ba de di wa brabo so ti say wona na so obi gina praza gba adwaman na so obu na nim tia mu nyina the same spirit na di mo brabo so mu nyina the same spirit and dey control my life ti so ya brand here na so kura hantes na so obi gina kwanche rensa pema mu na the same king ohene ne ya ba ko pe na ru ma brabo ti fa so tin say ye ni bo ne bi say bi a me bo adwaman ana say obi bo me de me mo me de atro mi sa na ye boys bi wa so dem o atro na me die me mo adwaman da because obi nim say me de adwaman mo de me mo ensa de me hwe but what one can say was subo me do abrabo so say mo nyina ohene ba ko pe na room life tina the question is e de ba de no control life because seeking for more mo kwai yes ema e bi malaki be di wo mabrabo so dan nkasa o lidi wo ma no de o mo mpe no mo nsa kan de nkoba ni ho no o mo sha se o mo experience tina me ma se me kubirika ka se tam de yemari quotation minti men kenkai kama quotation bi nsia ba fa cheme se ye wu ada che beto so ma se nyina as a Christian trust ne bu sa se mra wutu din so e Kristo ni ampa de a e de be ne di wa bra so su ne control no e nyame ho ho anase e bonsam na de kuta anase de ni di wa bra bon se ye nkasa de a e de be na wo ya fa ho na se won tumi anya wi amfa ho de ho se e di e wo kra no akose yem tine mempa ya me ba man se rade mo anase nkasa ne di wa bra bo so a rade mo bo na ji ho firim na wo kra na anyira e rade nhyira ye bon pa bera was what tumi nyina ye wo dia ye hye woni munyam e rade bo aye na de dia bra bo so na anya nkasa an lidi ye kra fa yankose yem hu ye mobo yentumi firi bonim amen amen